Otu fachami. And opay the moon we are. And then I would there. And Asanteman Nwomkro Kete. Oma Basse. Omoni Yura, Eba Besson. And Miss Diamond, you are Petro. Nana, so ye Petro, Canta. Also ye Petro. So now I don't know, Majama, Penna Dawmanona, what was. Otum forte ame madara mebuyera obetiama otum fo aso ate se na de nyina ye ne so wa na afia basa enyon kroku a ote ya ne nyina yete ye di ne na ase a ne yesua no na afia basa wo kɔ no otiku na nsan no wo kɔ ye da sukura na namo me di na namo echi Asanteman ka bom nyonkro ne ade waku ye sese ne yewura watena se ne odi akuda a amane ese fata no ye beta na chi ne nyina ya boa ne edi ade no eno achi so onu akwa akura oni kwa akura mane ekwa so ya makwa yekuta yensem snap pentunsia yensuo na ka henu krobia na ya santo na ajuso mahima okan yiku ehu bi ba fo kantankra chi okan ko no otumfa asampo hene okan ho bi na ana madaro mebru ni ejina ha ebeta yewurachi ema ye nyina ne ade aye di no bidi omuta ayechi amane okwanse mira meso ebru sade na ya santo ajeso ono nananom sie ni se wadarma Asanteman Nwomkro Kebomuku ani adoa omu nyina aka omu ho abom ene udi ada nananom so omu ntimi ntina ahanye din oyini ti asem omu nyina aka omu ho abom so omu ba be no adi ade omu nim sabe ebru dia ato Asanteman ni omu guso ya ahoboa nyame ya adoma de sese ombe ye bia ombe ba be ye na ne de ombai so omu no be dia da omu krom nsam ensuo adaka wo ha ahanu adaroma nananom se de omu no de be dia de nnebu Odarma broni sapentunsia etechiri yo nananom de eno de be dia de nnebu otum forte ame wadaro mebru yera ya hyehye nwom a epesa na daoma ke timi bo aho kakra e de hye na nimanyam Odarma mo so mo sire no ma hyehye nwom ma kwan mo ato akire we bru onko so yin Asuntonko na Asanteman munyedi Asuntonko na Asanteman munyeko Jane mensun yichema ko inini oduja bena mi mahweni oduja be ya sutrese odu ponke se bia tutu wa Asanteman yo bia Asante kotoko yin nana makwa du ya dmo tosumienu wayima kra kwekra Asanteman boteseno osi tredajo watineni entio osia penidio e boy enti ba mo decide se so pan kotokro di ato Asantehemaa pentenso amedia ya kotoko hine Asanteman Kebomu Nwomkro ni adwa krose ye ma damini fa due Briti aba Asanteman Opemsuo na se tutu otosumienu se ma mememra wo na waja yara wo atata makoko fuhima wose na Kenya sihima nana mahima bonyinye
Nananuma dishia sufra frawo. Oyini Julian sufra frawo. Wanona namu sufra frawo. Anjonso sufra frawo. Swati anyami antonka. Nananuma mayini sufra frawo. Amayi me sufra frawo. Nananuma dempo sufra frawo. Adishia sufra frawo. Asanteman se na hima damri fabio gumbrebro otufo se tutu atunienu se na hima damri fabio gumbrebro. Otum for chairman no Madam Mebru. Ye jana said Jama na ajo so mahima. Krobia na ya santoa. Said na hima wokani. O se bia bru se bia nya ado asembo ne de da ho twa nipa. Eba se ya de nso panyine se makonim. Se tie bia ne se ena niwra eho aka. Obejina na nim so obechia no a na o ma ne nsahu no ana se nsapan. Okura ne nsam broni nsa eye enkotoa no wo ha. Snap eno so ye pentunsia amane akwaso ne ma di akire di ahodo no so ta akire sa Asantehema ye kura dom ne de dom ya ade na Asantehema manti dom ena ne nyina ho aka otumfo chiame no madarama ntie me yera sonte sa ne mesi ne so a amane se fata de ya ye ntire bia no ode beta akire buai sa amane ye mfanye na sa de na ya Asantoa osie no tamasiru nananum ya pen drive e wa ha amane akwaso ye di breyera Opemsuo na Asantehene ye de bre ne odi ato ho no damase mamoniti adihye Radaroma wadi na ya Asantoa waso na Nwomkro ya ba ono nso wate ne ho kakra okura ne nsam ensa hodo ahyehye bese wo ha ene ne bro ni nsa de odi ta akire ene wo no di ade ne bro yura do ase odamu nyina amase papa. Oh, try. Mama can't be born more than Madam. Why? Oh, but we must sit down.
National Insurance Commission. National Insurance Commission.